Ohene ne mpam no. Akoko da wo message wo anbia wa ma. Na wo bro. Me pam no. Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananom ahemfo. Nananom ahema. Nananom achiame obi a wukodi hene. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente. Nananom entoma yetutu eguso edeko eyie. De eya ajefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao. Anase ope abahema. Duku ade bobo wonsa. Entoma ube kente papa bi a obetu eguso de a. Eye 1978 men's boutique a location no ewo edum. Yeben Access Bank. Bomoden na bra na eni yemedidwa na wunu hu da. Betumi afre wo 0265188889. 1978 men's boutique. Was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso. Abjafo Nyansapo kasamfunyi sunye mo nyina atenase mo akwaba edemo ebaso. Yadamase se abrebia muguso na muni edituma. Bomoden na unsubscribe ya obeye na wa share no like. Adoma na ewo no ya fa nsem ya so. De eke kire ne se edi video tu mu ano ebe bo adoma mo ate. Se Nyansapo akon mo ho wo sane asem bi madwemba ekwan so. Na wo so watimi atutu mirika akohwe. Wa share ama wo nkrofo a wo so munya bi hwe no. Wo monya bi ahwe ewo ehono. Mamenko na entempana. Papa na ready. Na say dem say me man kwa akra. Ba na beto ahye no anu ma. Ebebo komo. Black. Na menua. So ho ye de. O me ho ye. Ele mo akwa baba Nyansapo so. Penifo si do nim tuotu no ne tekno no. Okay. Bo ho de moto. Wi obeyi aje wadwu sisi a. Okay. Ayi sasra ku ho ye. O ne ho ye. Okay. O sheki Ghana o. Sawo. O ma azanfo no ho kire o mo ro. Wa ma azanfo. Tina azanfo nso ama nso ho kire o. Da bi mi de woni mu ade ba ko ewo. Hwe wiaso me si bi Nyankopon si bo me no. Wo ye ohun se ugu mani mu ase a. Wo ankasa be gu hu mani mu ase. On se na o hwe ba bia me no otumfo ye trend pa. Woni ma konfo no yo mo ye. Video kra minimu no. Ni akofa mpika ne dato. Woni me say so man fa mpika to mo chana ne ye hwe o. Amo de wo ton wo mo chana. Ye besisi wo mu nyina ade tom do of picture to mo. Abra wu nim. Me nim wo hwe mesi wo mu. Interview kura na asasem kro mo kan won kan hu bi. Enso ne ya do picture to. Eh. O mesi wo. Elma kakra na. Hwan? Mesi wo mu. Wonim ho hwe. Dabi. Me beto wo mu nduro. Wi na masasi wo mu. Na social media so you to do emaninya obi. Ye to aduro. Hwe. Ebetimi anya obi. Abrochire ko ekoto wo aduro na ai. Anya man won ko abrochire nkwachi obi ba. Hwe. Wo be afom a. Mto na duro ma. Social media so. Me wi a ye be ka me phone ho asem. So obi a wi a me phone. Ye be ka ho. Ye betuma to no. Ye nsa nka kura ye so be se na busu ha. Kesi oni baby ote na ode aba. Woni mi se tete no. Ti se ka bi a wafom obi. Na yale ye bowa. Ukokomfo ho ana wodi hunu ni bia ho a. E wo se ofrew. Na wo kire se mun kokoro we so. Ni pesu mesi. E na aye na sa anti mun ko na mun fa na de nkoma na mun pa chew. Enne obegi ato ne fie so betimi ahwe. Ye wuwo beberebe no. Eno no. Abusia. Yanku animo e. Asema aba bebo mu eye Drobonso. Ye na Drobonso. E fa hin Drobonso. Oh. Drobonso no kura mpo, kuro be so mpo. Ayi your friends mpo. Oh, afam such a was such a fun place. Ai. Baby ansuo hu odi. Kwa wu side ho. Baby kuro mu ye prawu bi. Oh, mo ye plywood ho. Okay. Ye nua be ma Cheddar. New force. O mo kandifo. Eko kuro no mu kobo ntoa. Woduru wa na o hye ase na obo na pata. Na o hye ni mfidi. Dabe tobo. Kuro na wahene wo mu. Ye nua be ma Cheddar ko ho. Akwo hye ni mfidi.
na se de wo keka koyi na kyese wa anko wo hene fie ma mi na wonum nsuo kwa no tobo amanyofo no me pese me hu de wo keka koyi na kyese wa anko ho de ekosia no no na se wa anko aha wo hene mpam no enti Cheddar ebo na pata wie no se ase godon ade ne 12 pillars ni tudwa na Drobonsohene hene akire se sebia ku onto ni oti okuru wi okra wi obra wi onwoma so ne nana ene no ono de asase na ma no se won tena so no won hwe ma no ene wote ene wose dabi sebia ku onto so wani nso ade a na nye ko to dan ho ena kromfo ukote jeje aponche edan na mu ne edi wura na edi wasem na wokọ ene wakopam no ede na firi ho ensemi agent na e wo social media so a ebinom bona na abaso ebinom se na de modern word na de den ena nana ni se atumi no na yebedi nkomo na obi a onya hu ye mpacho de eni kan hwe saa emfonyi no na yemra yeba de nana de tudwa no yemra na emedi hu nkomo na wie na no me wo ha na amanyefo yi bi ese ye pre no ba bi dia wo kasa ba ha akobo da wo message wo anbia wa ma na wo gro me pamo ya ba no wa mo wa ni wa adia wo ya kan be ogre mu a ye obi ndo mo bi ko tuma ba ire e ma medi se ko tu ye nka se ewie wo de wani kutu wi sa hwemi nu santem ahwe black minua afi yenkoi meti ensem no bi wo mu a anya me de se obi se ye wo modern Ghana se de wi ase no ene nkese kane na obi a freedom of association movement ni ade ene onko dobonso na onka nche se akufu ado a wo ye president no wa man 5 plot so onkosi dan so betimi asia saa omo keka saa omo keka saa no onko owi a onsanko dobonso aban school na wo ho no onko busa omo wo ho no se omo hia ho nkrata so menya de akere wo mo aban asase school dan bi ni wo Ghana ha e wo krata wo hene na de chew se fa yim puntuduma why omo de omo school na omo akọ na school nyansa nko na omo de omo sua no ye nko ne sa bi esa de nana eye ne kwan so an twen ebi kura na obi nso nim nana kura ye ken ye hu social media ni ade woni ema bi e ma dance a obi hu a odi be hu no sanse yenim se oya santeman de hye wosum sikadwa santeman dwa kese a wodro aye bone ade nyina no oba bi a wonye nipa keto wo sa wodi bre e wo manhia ankasa yenko ne yenkohwe na entrance ni bi ene ni dwabo ni bi a oba ni bi na afi yemra na yemeto asan o manfo hu nipa kora ye ni di nkomo pa na na se yedi ne ho nkomo aha wohini we a wo bai eye obofo pa amamire mu no wono no okum nam e de som opemso enti ene enye wanwa setuo da no kon ho na wayi ni ti na wono so benti ene ya amamre ene amane ena ye ekire mu e wa ha no won se aboa nwoma ena eda okwabrane echi a ohini di eni enachi na omode ne ebedwa boyase na enema etinya kama yeda so a e wonne kuntunkuni eda eye ya wade yi mu a ye hye saa efe subscribe na share na like na fo adwente to asema Nyansapo kasamfuni so na wasum so nti arefo mohu Drobonsohene yasemi ena making black power onye ni paketwa eni paketo de wonye ba wa kire tumi ekura no saa na wo hu no saa na tie empanyimfo se uma owure fi wo hene okrom hena ben a wo yira wo dwaba ase na ne bench ni ya so ti ase wa kokurum kuro no nya aban bi kuro wo kwosere nipa a ewo ho se wo soso waba se o pere franka nibi nti o sire kuro mofo se omo mfa ma aden na wakona nko wo hene ho so ti ase eti se ka memini no a
enka mere baaye no ka ho na mekɔ dwatoa agina so aye campaign se una umu na ni kuromfo bu no se ebia se ni kurom no wonhwe omu ya enka na kura be stop enka benya mema bi se na mfana asem so na na tiade no ye boa ya obi be boa ya wo makwan pa nam asetena papa wona ne mabu no tie ntim usi kuro ni odi abefa aye ni asema o kan wona nkasa no se de mutie no o se kuro no nya odi a wo kuro ntim meye ade a o mebo nananom amane and indeed sorry amanyofo e bekasa akesefo yi nanado baumia mahama professor Jena nanom naponum baby on bewura bia na yese ketesi call wa fra nananom akona nananom na ase akosere ansa na obeto aso aye na ade na sabia ko to metimi aka ne se ebia na anifaso we etimi o se timi anifaso sa asemka on se head anya busa nti de metimi aka ne se ebia na omo di nanim wo kurom ho na agu nanim ase anka me pese na mpese mbisa kora se unsuso se na futufo ene omo boa no na wo ma mmoa no se nye animguase ene omo kogunu a on se obukura betima ka se bia o opese okona na onana kora woni ha o ai onana ni ha ne mpanyimfo no monye papa masa ye wade ne enko okay menyin ni se Cheddar betim de ne pe akokrom akoye bibia agye wo hene ho yemusa se wakoba bi bebre media fo mpo sebe enye omo na eto aba onya abotre ene omo kasa kire de obetimi aye ade na wo hene no mom na nka wakɔ ne kurom onko kire ne bobre ana de obetimi aye enkire wo hene e kai ne video bi a mehwe ne TikTok okoye na apostle Joseph wo e ma ne CDs bi kura se onhwe se ki enim se ye papa yi sebe enipa okura mo Ghana ha kura no e bia enduru 20,000 so de buo ni ani die ama papa na kɔ ne na asa kɔgire mpaibo e wo no ho oni asambre ma bi fo bi kura so ahyiehia nti e ba ne se na nke ho nko ade we akoto no nti e bia wo mo di nanim no e na amboa no nti mesere se de asi mbatwe aben no ni ebisa na mabusa senti otu sa na anamo no ene de mahuni na bia ono so woni nkiremu bia onfa mra na onkopa na chew na mintimi hu se opa ne chew etoa so na se ojaye kora chew pa bank nsentwofo nkiate chew pensa so far de e bia yegusu ya ye kasa ya na omo pa chew de a ye so ya na ye beti da bi opam no ma ne fifi ono na de bi so me fa sa akwanya we so se wo ye sofo mpo ese osu besi wa so dan a wan hu na huntimi nsi o anse wo sa afi na wo bakuru nti wo dia ni die komo hene se na wada wo ye sofo huntimi mfa wo penko ye crusade abraham mo hene mane o o kan dia akosi se friends we osu bempa o se wo ba be ye crusade ba bi o be ye crusade no won dia wo so ye bema o mo hene na mane o ze crusade dia je se no se yakobo hene mane na kwanya odia crusade minim se me se wade wo so ye bema municipal KM no DC MC na okobo na mane na waji space no na dia ana se wo ma ba bia akoye rent no na we dia yo hena mane crusade nso je se yakobo hena mane enti se omo ye crusade no na me koto bomb wo hokunkum wo mo a hwan di ne beda so nti o so okobo hena o so okobo hena mane wo hene so wo hia asore wo kromo antimfo asore nko eno the freedom of association constitution mu oni bia ni obetimi aka se me mpene ma asore ma mikro we yo hene na wo ye konfo na friends say konfo na di nsem no hene timi pam wo we ye sofo na di nsem no hene timi pam wo kuro ni yo hene ne dia wo nti kwa yi wo ho se na me na me hwan na me na me hwan a this time no ye nananom ababake wo Ebenezer se Drobonsohene oye nyimu ese wo ye nhwehwe anim fi se eye mahama eye akufuado eye baumia ene wa mafia nko mpam wo ko bepam no minim no ko bepam no se na nse na akufuado ye mbre nto asem bi se wo ko ba bi ahemfu bi nsore onfa nkodi no obakoto no se Drobonsohene ne dia hwe ye bo mema ni bi wo ho mo yakodifu okay na je se the social media bi no ka se eye sa politician big man ya mabom dia enkompam no wo de wu se nko me se ko de be yew hwe
na no kwesem ba kun so wo mi se o ma bo mu di nso nya obia nso ni won betu sa na mo no se makokro men ko bo hena ma ne da ma ha ma nye ba umia nye na na do nye da ana do na nse na ye sore chia me nso ono nso obeba krom no mebo amane no mbo na enyini hwehwe mu na enyini onse na nse krotumi da nipa bere ogira ho me kro no Drobonsohene na nkasa asofo owo kromo kroma why na kro no ye ne dia de ti won se wo ye wahene a I was a meka. We are caretaker. Kuroni nya wodia. Okay. Kuroni ye mabunu no. Edia. Obi an fanche ne tirim. Hwe sante hene ene ne mabunu. Ene ne mesiriwa. Ene ne nkokorawa. Sibi osi ni omotie. Ni nyina chi ne mpanyimfo wakasa bebu bi se panyine to sa ekwa akwala de. To hene bi an fa ne mabunu eni agoro. Yebo twoboya asafomba eye henfo eye mabunu ohene ohu kwakamu a eye mabunu asem si ase mema mro da ba na asem si ase mama da it is all ohene no am wani anko mabunu hu we are president wa anwene youth hu waso ba ye hye unim se mrante hene ni hu ohu si ohene mrante hina pa se wo hene wan wi mrante hina le be ma mrante ayo so do waso ba ye hye rof nti e be sere ese kro no kwasem ne se enye wo hene dia mabunu na ewu kro kro mara na kro no ye omo dia enti nka Drobonsohene sorry ye so ne mabunu no nti ya nka mabunu betimi so asori ati jawaduma wo ye ohene be pano me enhwe kade be kine nka wo hene ya bo bintuo special pa ti kire wo politics mato awuru waka asem we ma menye sense we na me nkomani bloggers ni bi mepa mo chewo eno na no mo ya wo mo se asantefo kire wo minim so wo mfoni bi a na yewura opem so tumfo se tutu na o twam saa enkwada bebre no mpese wo mo chia no nti akwara ba kwa ba ya na o sha atare kokko wo ma ne nsa bonkum so se wo de chia wo hene na ohene nso de ne nsa no pese wo de ko nifa no wo de ma nifa no ti oyaya ma afi ese no obi kan ho e kira akwa ma akwara no e fra ne nsa nifa no ba ma ohene so mo chia no unim omo pe bibia di awuo na omo nyomadwen so ombedwen no akoti ano kakra bi na akwara de ne nsa bonkum no ya na otumfo pese ofa ne nsa nifa no e de aba no atworo so se otumfo e pam nkwada e de afiri ne nchen mesre mo saa ne ma na e koso no munyai menua asemu yo ho on se mra okọ ogwai no saa no mpeso mo ye na yewura untimi nguni hu fi mese nkura wo na wachi a obi a ame kire wade enkwala yewura hwe wo mo e wo man Ghana ha e do so simple fo papa na se education fan enkwala type bia me se metu me bompa ya se mewo arasa ana ahranan so me ye man nan ya na so me ye memma nan ya otumfo behwe nkwala we sa kopim so nkwala ne bi e da akonya no ho ne mum tachi ni kuro enko nanim on se akwala ompa nkwa ahemfie ena onim ne left and right e bi akwara de eso e wo se o kire no we abayam se be 7 years ena o kire ne se o pese o chia panyi a fa wonsa wi and we delay was akwara no wa akopim se odo ne nsa nifa no because na ohene yese e kire ne se won fa nifa ba na akwara nya line no kopim se odo nsa nifa ba so ehu be bo akwala sa enti wo twen na akwara ne pagya ne nsa nifa no na oni adwen ne kasa so mu chia ma akwala no na da bia me kasa Ghana ho Ghana baby a opese ugu santehene anase obi okute tumi papa ni mu ase no unko ufie no na nabosom da won paso chawo de wakwa ya ba okoda obekoda ne bosom da won paso se woni wo so wo do adwene begu santehene ani mu ase anase obi o yesunsum adwuma o ye ne quality ani mu ase ya wo be fa problem dia wo dwene no nyana na papa ne dwene o onse me kire se ye nhwe kwan a ofaso welcome enkwala ye wasra ha de daboni bedura dapa metima ka se manhia mensa ene ntofia ye wura ekem ebeko
kago ka ba se me ha mani a e da pa kwasi de anase fia da bia oyim sraha ko se mensa ne nkwala baji wo be ukrom hino be Ediana ye won krofo bia aya no mo pese mo de omo ho nkeka wa be keka ye wura no aya no mo hwe mu papa kata wo mo kro mo hwe nanim ana mo hwe nanim some God just say udwene ho a won ti ase na nam say boy we dey no pese wa achieve was asase so efo nse na nka menya bi hwe ya enka e bia nka be mo but ma hwe aduru time say ya hemfo no omo do mo na si fom ehya ase kanche man krofo bi bodam e wo man ganem ebi ne Cheddar di unu se nananom ayemfo ni bi na se omo kwa ama sa niam we ekoso ana because politician beba ukrum na want me an recognize say wo hene wo ho de na wo pa che say on fa bu am wo hene no Cheddar de no ho wa ye frankatuni na sebe wo hwe menua ne nsem a o ka adwene na ye adwuma adwene de ye adwuma pa so e dwadini bibi nkoyi e woni crew na ono mo hia wo ho no okay bibi nkoyi entimi insista obi no ma so no come in Nyansamre ebi kura no obi benwa ope onim se nipa ya masoma ne se ebi onko hu nananom se ye be ben smart na wanye se wo ye smart ena ebi a time bi na ofa ne se abiti no anase no pese wo be kumasi o so pese wo to aso kwankran yo ena BT no na ukọ impo no wankoto na bakoto na mpanyimfo ho ade we betimi de Cheddar na ni so ade hu no kakra nka bi obenye ebetimi ateso ana nya de onya na obi anim onu akasa kura wonim ba ade no Ghana untimi mfiti prekope enkyere damfo kakra na bodani na beti wase enti no nya afide onfa nhye ntirim se onya ba obese vote obese vote ena we na aba no mesire se onfa sa akwanya we so onpempanyimfo na onkopa na nachew na mihu ne se nana ne be ye fan asen pre ohini bia okay atoda mpo be onsa se adwumam na abekọ ana mantem ba bia abekọ no nipa a woni ne benya case no bo se be wiache na onu mum na be adam for pa no onu mum sa ntimi no ento onko no onko pa chawa amamre ne amane kwa so na ohini beji ma menaka ohini beji ma menaka se onim ena ohini akire no ena se that day no kura no wantimi anye crusade na mihu ne se ne kwa so ano ni se ohini kura chi udedua na wugina ho tuare ho a wa mu ade also pem ko wati na ba okay yes ya bejo pon na he nunu atobutum na wa yes se wo ba se wo bedi atem no tia se de yenu afie poku ade dwan ko so de kopa che ho na ka che se beju nwan eti e besre se menye so se yenu betima yesa mistake no ba enya aba ne mum o menani na ho wo mo no mo nam no se wo soma obi mpo a okwa o mfa nani nko na ho se nipa ne ba ya na wa anase oba ekura kwana ko che na no se oni ho kura na wo de nkra kodja me ba na ho woni ho na ayefe cause untimi metra sante hina sa so abra unim se de be ma yenua mahama afiwe onya aba no wamfa buo ma sante hine afiwe nyina ma chia sante hine me no ha me kakra ne se na o senka mahama odi nipa foforo ena eba nipa foforo se onu ankasa enye frankatuni okay enka be ma MPP fu aso aye shi papa ase papa no Ghana fo ho afono wadi bida ya bere no enye bere kura na ya bere na ebi nsi Ghana da so kwa wenya wait no asa akwose ma the next 4 years one person sa so ti ase wo atamres 8 years na utwaye e ma no iti no se condition itiri mi se mi twa atamres de ne tie bia mommo am so me de wo se me twa 4 years pendimo fa 4 years nso me so ande se mrande sa na tie so wo twa 4 years amrani mu de sa na tie enti no 4 years no atamres 8 years mu twaye wo ntwa 8 na me che se emra mu no twa 4 enda me kire se atamres 8 years na e de ma no okay eno no ye vice ya odidi ye okay so uni me say e be ka 40 days ya me ato aba ye ko nsu ase se unyankoy ye nyankoy chen kopim so be ko ye bedi hu kom
abusia Rade na me sanso we asem no me ko bi ho na me kire wo su be mpa ensuo we asem ko me ame won me ne ma me watan ye won nsem ka awasa me ne trans 1 on 1 mi hia ne ma bi free no ho won mi nsuo na asem ye metu gold mfamfra abra mi ni gold dam dem ono no won ti nsuo ni mo ene nye nsuo na asem ye tu gold no ye kwa me ni be di sanko abusia enti ha ena ye di we nsusi na ya sorry so na yakọ wadaro man ni die mu ya no subscribe no wa share abato afini wumi e ma wano enkonkoyi wo ka ya beto aba be wie no obi papa e ye mrahye bedwani obi papa e ye MP na obi ba wo de afiase ana wawu na no eto aba wie nipa nwotwe e na wuye so wo koka wo mo ho ame akobo otuo turi akose wo dem da TV bebre radio bebre social media faafo abekọ na we de ato na we de hwe bi wo ho nye police center on one no and MPP nya say nwawia no NDC nya say ye be bo no so twede say abrewa wo de odi kokromotie ko ya say ade so to ne jana kwai enkoye say bi fa ho tototo na se de be ye beto aba be wi afufum no na aka afi we so etuoto beto wo ama abawo ye beto ni ye be sere yutu ni say ye be sere wo police fo ni soja fo ankasa de bo bonkrofo tu akun de so de ba bia enye say adwuma ye wa honhom bi o mbe wuram okay enti say oni obi ya ade na wo hwe ne de how be ba mesero fa se bu achi kofie na what to we uja police station crap oni ana pos because wa obey wa dwen say obefa box bi o mbo otu enipa be wu abatu wo de mo fa se ba bi enso nka ye ya hwe yi a emfa how ba ne ba musu munya paye me di ni abusia pan ousu adum na mo nse na nse me yemotu aha ene di sie mo nyina mu ene hwa wogya kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame